na yenhwe enra na yewo Mr. and Mrs. Potiphar's house. Now, you go so the peace, the 12 peace in Joseph's life. And then, you prison. You drew prison. Say, oti prison pa. Adwembe and about him. Assemble and about him. Chika sabeka se efiase. Ya chi obi atu prison. Ote ya uyam show. Adwembe bibiri na about him. And then, Diana di Joseph akopie prison. Potiphar fie ho. And di Joseph akopie prison. Eye dai said you wunim no eno to aso no. Eno ameka to say Joseph Potiphar fie wa okoye no. Enye ho ne ba bia na Awurade de ne ko. Nti na o se utwam na oto na kontu ni so. Nene prison ni ho asem no me ka kire kakra bi. Genesis chapter 39. Say ebe kan bi kakra bi na wahu ebra Joseph di call prison kakra bi. Genesis chapter 39 verse number 13. Ose na ohunu se wagya na taade mu no ene ne nsem adwane afredi no ofrefre ne fiefo ka kire won se monhwe wakofa Hebrew ni aba everybody ho fen wo aba me nchen se one mere beda amede ne kese metiatia mu no ote se me maame ne so no etia mu no metia mu no oja matade mu wo me nsem na odwane fredi na ode na tade no egu ne nchen kosi se iwraba afie na oka asa nsem yara ekire no akwa Hebrew ni a wakofa no breye no aba me nchen se oribedi me ho fewo na me maame ne so etia mu no oja na tade ewo me nsem na odwane fredi enurate ne yere ensem a okakire no se saade yi ena wakoa yi ayeme na ne bufu yi na Joseph ewura efa no de ne koto afiase na ohene duafo no egu no na oda afiase ho enti Joseph abedru prison. Prison life and as a period of prison se udru mu a say enetie prison eye baabia de dikan udru ho pe ya gini pape efri ni nsem prison eye baabia ya gini pape efri ni nsem prison enipa epe enye adwuma ewo ho de dikan so onye dru prison pa enye aduane a ope na obenya adi 1 enye baabi a opese woda na obenya ada 3 nipa ompese onu omu betena onu omu beda anasa onu ombedidi na anu ombedidi na anu omu beda 4 dia ompese obehu na obehunu 5 obi ne bedi wo so obekire wo de twase wo ye ebere wo so woda ene bere wo so sori enade na ho kakra ne de besua ade na obia osofo asoreba sa prison na Joseph call ye no eye ekwan ba ko a Awurade de koso David sa Joseph sa hweye o de kohwe na ho brase o de kohwe ni gidie ne do awukura eno to nchen a dwumadie kase a na Awurade de kohwe ne nsa no na Awurade pese o ma Joseph ehu ahoyehia nipa wom sede enipa setie sede abrabo no esitie enti obre na se ema ne call down yenhwe Yesu Bible say ohunu so a so ne hwe ye mu amane enti no otimi boa won so a ye so won hwe Hebrews 2:18
ɛyɛ a otimi boa wɔn so a yɛsɛ wo mahwɛ if you say yɛdi kan de Yesu ɛkɔfa ama ne hunu a nipa ɛfam sɛdeɛ nipa esi tete wɔ abrabom ansa na ɔbɛyɛ leader ɛno nti na wɔsɛ yɛde Joseph so ɛkɔ baabi a Joseph nipa bɛfiri ne nsam na obi rule over him na yɛahwɛ na ho braseɛ yɛde yɛahwɛ ne dɔ koraa etwa to because prison ɛyɛ last stage a yɛde suppress koraa yɛde brɛ wase koraa down because time a wobɛda obi na ɛbɛhyɛ wa mo wada time a wobɛsɔre obi na ɛbɛhyɛ wa mo asɔre ɛbrɛ a wɔn mu pɛ ɛna wɔn bɛ mu aduane ɛbrɛ a wɔn mu bɛkasa da ɛna wobɛda ɛnyɛ mpa a wopɛ wofiri comfortable so na wabɛnya ada nti Awurade ɛde brɛ Joseph ase koraa ɛde hwɛ na ho braseɛ ɛne ne dɔ ɛne ne dwoa ɔdwo koraa nti ebi a wotie me mama Bible say Yesu ka ase mo sɛ ɛbrɛ a woyɛ abranteɛ no wokɔ baabi a wopɛ wofa afaako a wofɛ na ebire bi bɛba a obi na bɛbɔ wɔ abɔsoɔ na ɔde wobɛkɔ faako a wompɛ deɛ na ɛhɔ te aseɛ fa brɛ a wopɛ afiri wo nsam ɛnɛ ɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ani so nso awie na yɛ owuo ɛkwan bi wɔ hɔ a nipa ani so ɛntene nso na Awurade ani so no ɛtene ɛnɛ Joseph pɛ afiri ne nsa Joseph ntimi nante nkɔ baabi a ɔpɛ biem ɔno antimi enni aduane a ɔpɛ wobɛgye Yesu Kristo di a mama Awurade ɛgye wo pɛfiri wo nsam wopɛ nyɛ adwuma biem ɛnɛ prison hɔ no education bɛfa afiri hɔ ni adesua bɛfa afiri hɔ ni Awurade gye wo pɛfiri wo nsam nti mpaeɛ na yɛbɔ da bi ɛhyɛ adwuma de nase no daily bread ni ɛhyɛ mu ɛna wopɛ nyɛ hɔ ɛma me obi to nyum sɛ ma wopɛ nyɛ hɔ ma me daa na mepɛ deɛ ɛyɛ owo ma wopɛ nyɛ hɔ ma me daa na mepɛ deɛ ɛyɛ owo on sɛ Awurade pɛ ɛne nipa pɛ difference wom was let your word be done as it is in heaven Awurade ma wopɛ nyɛ hɔ ma me sɛdeɛ ɛyɛ ɛwɔ soro na ma me daadaa aduane nnɛ enti nipa bi a ɔde Awurade pɛ John deɛ na ɔkaeɛ no wase ade yɛbɛbɔ abɔsoɔ na yɛde wobɛkɔ faako a wompɛ that time the Spirit of God will bind you, it will lead you, and was those who are led by the Spirit of God, they are the sons of God. The Spirit will direct you ɔde wobɛkɔ faako a wompɛ Paul bra ɔpɛ ne yɛ adwuma no ɔsɔn abɔsoɔ ni yɛtwa sɛ yɛkɔ bra de frɛ no na so yi no na yɛma ne kɔ Paul so de bɛtɔ asɛ ɛnyɛ sɛ mɛkɔnkɔn yɛbɛsa abo me yɛbɛkye me na hwe nso yɛbɛhwe me ɔyɛ aware of it nso ɔkɔɛ enti sɛ wobɛgye Yesu Kristo di adeɛ baako a efiri wo nsam ɛyɛ wo pɛ or say you have to live your own well unye duru wa or say o submit na ujai na obi a oyɛ leader te sɛ won konkron ɛsa sɛ o guide o na o lead you Bible say esuafo no nante ma esi wo ye efisɛ na Awurade ka wo ho they were led by the Spirit of God ɛno nti hwan ɛna da so pɛ sɛ odi Yesu akyi na wo pɛ sɛ ɔde ne pɛ ɛna yɛ adwuma mama yewie adesua ya tenase bompaye ene mpaye bia wuya so bebo bia end up with Lord let your will be done, may your will be done mpaye bia wo bebo bia wie ya fetwa to Awurade ma wo penye ho de wo pɛ enye ho Awurade pɛ bi wo ho a favor ho enso no wo de teachu bibi nti ho ena Joseph Awurade de kɔ brɛ n'ase ɔman ne ko hunu ahohia nipa wom enti de ntia wo kɔ saa situation na wo mu no Awurade pɛ sɛ wo hu sɛdeɛ ɔma wo hyɛ shoes of others ehunu sɛdeɛ wiase ahokyerɛ teɛ ɔbɛ sɛ ɔma hu sɛdeɛ entwanto so ɛteɛ ɔbɛ sɛ ɔma hu sɛ wonyɛ bibia obi wɔ tumi a
de otimidi tumi ne ye because maame ne tumi owonti ode ma Joseph akodi afiase papa ne tumi owonti ode che no nti okoma Joseph susu post ode post ko hye ne nsa enkora bebere ko hye na se ebi beba be ka bi ho asem ebi ba be twatoro ato bi so ebi de asem be tu bi mu so ne nyina Awurade ne fam na fe Joseph nya position na won how to deal with people e come be so ani nipa deal come be so adi nipa so come be so control nipa na fiase so ohun a wo kire ne ama ne hunu nipa wom sede esitie fa na fe so wo hunu sede obesi atutu na anamo afa enti na no pai me be say odwen asemi hu ye pa na hunu say prison in our Christian life no either say boni bi na de wato afiase na say wiase Satan na de wato afiase eno to nche lessons ayen ye Christian life ye right way ye namu no ye prison period ye bra ope afiri wonsa ope nya adwuma biem eno na eche say ni pai wa ye matured baabi a woduru die eno bi na Yesu kan ye no ko Getsemani o hwe ade na ekoso no Getsemani enye na enye baabi a eye comfortable Yesu bompaye first second first one na wa hwene ma wo be fam ni de odi na ni hunu no the only word of can say Matthew chapter 41 ba 46 iba from was Awurade enya mepe se be yanka makuru yin sam ho owie no de asiso nanso enya mepe open enya ho no asa akobọ third time ni wa hu the same thing no asa answer enso Awurade nya mepe ma open nya ho third one say Awurade eyese menum kuruwa we na abeye okay Awurade say asem we etumi na Awurade wo ye okay say ade we efiri me nsem na aye okay Awurade open nya ho nipa do say ne timi boss empire no say Awurade me be ya owi me kunu ya owi me yiri ya ofiri mi madwuma ya efiri me nsei masika ya efiri me nsei ade ya atoma brabo yi say Awurade open dia asedanka udin nipa do say enti bere bia obebọ mpae bia you should end up with say may your will be done as it is in heaven na Awurade edi Joseph ekoye leader enti no na otrini no ba bia obedu bia leadership no na otrini no kakra enti ko trini kakra o Potiphar fie o ko trini kakra e wo prison hwe interest in verse 21 the Awurade di Joseph achi na odom no na oma nanim ba nyam wo afiase hwefo nanim na afiase hweni no e de neduafo a wo afiase ho ni nyina hye Joseph nsa hallelujah bibi biara na oyo no ho no ono na oyo na afiase hweni no anhwe bibi biara e wo Joseph nsem efrise na Awurade di nachi na de oyo nyina Awurade amani ye hallelujah say Yesu ka ho a emfa ho ne ba bia wo se o emfa ho ne ba bia wo te hwe omo ni Awurade na emobo madam if you have Christ you can enjoy heaven on this earth if you have Christ you can enjoy heaven on this earth I'm telling you say prisons you the position command ya money post me cite example bia cho senke ye video na nka obehu Joseph life no let say ukura 10 Ghana cedis the value is still 10 Ghana cedis but sa ommo no na hye wunsem a 10 Ghana cedis aya mo no de na hye nsem but he's still holding his value and the currency is still 10 Ghana cedis but wa bedan 10 Ghana cedis a o hye nsem uyi free one the show bottom still 10 Ghana cedis but 10 Ghana cedis a hye bottom so wutia na so a oda so 10 Ghana cedis but 10 Ghana cedis a tia na so the value is still the same and to Joseph baby na okobia Joseph or Potiphar fie or Joseph or Daminem or Joseph or prison and nothing has changed but the situation no abrabono and no edi agro and no pray but you pass through and now no pay sister so when we say a nearby stagnant
Awurade agye wo pa ɛyɛ good papa. Bompae sere Awurade sɛ ɔmo ahoɔden. Baabi biara a wotie me ne baabi a ɔhwɛ me. Mesrɛ Awurade adom de ma wo. Sɛ ɛnɛ da mpaebɔ wei na fa pia abɔntene. Ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade gye me pɛ na ma wo pɛ nyɛ hɔ ma me. Ɛfiri sɛ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ me mani so. Nanso na ebi a ɛnyɛ wo pɛ. Ebi so wɔ hɔ a enipa ani so ɛntene. Nanso na yie wɔ Awurade wo pɛ. Awurade boa me na wo pɛ nyɛ hɔ. Ma me ntumi mfa wo pɛ na me nya nkwa ɛma me kra. Eda wase ɛna no.